Puffway. Mo yo. Mensa krome ba kodie na team bi ate ne hono na manager ne yakakraba lobi. Na mensa krom ene krofofro ekobobo na brantie bi ye friend Koko na ne hu yie papa obonum na se Koko nya ball a kakraba lobo se hey mo fe Koko yie aha mo fe Koko yie o hey sompa foro mo yie o na a station of gurus ukotumu kotu eduro kura oboa goro awuzafo se akura okodi agina mo padua ho agoro de a ene na mo mianka na ni pesuru bibi hey Emmrante girl we na akodi ni ho agoro ye bisansan last boyfriend then one ni jaye ababawa Emmrante we na akodi ni ho agoro ya ko bisan last girlfriend say then one ni Emmrante ni jaye agoro ay ayere ahuri Emmrante ne say na o obey o last boyfriend then na ni jaye odi nkwase asem na mbo ni dua na me sisi man tem wase oba meme cruise abono so to ho anu si cross akoko ni hu ade ehu a wase kọ me kro how say ni abre waso hu ade ehu wase woyo Allah Asem awuzafo sompa na mutie no 93.1 wodi enyanwuru yo wodi atantete ho enkumuta na yehuri gina guru no mu a na mo behunu say yes sompa no 93.1 no eye new nanso station e enye new kura Asem okay but you for ba chief producer me producers ni ya sharp na o bobo na se defense ni ya sharp a eboa ma ball no ekoyie pa be ma wusu kankan odi ehim wote peten kwa de sa ena ofosu be ma kontonti bo hia kuma na onso wote adabai nyagoro abajafo na tenase omuna samo be ma wa ha sa no hene yire ekuebo a asuama ono nso wa ha osofo so wa ha ototo ne maye soon and very soon ono so betenase kada cha be ma apart from what afidija also adoto humni hamhene wotega nkado fentefre be ma no opete prepe kojo obetwadi fede fenyo fede nyo agoro mesoma tenase nei enne kokote di baby be pam cheche ne kokote wadi baby be pam cheche kama na ewiase yemfa tuo mpamwa wo se anwere ekwa anim na edi tuo gu so anabon se anwere ekwa wo mpa enne so ye wafutu semam enne obese Emmrante Hene futu sem no nko akora wo de ba na se yedum kanea ba bia me wo kora na ajama anti biribia manya biribi abomentoma no momo enkoi enne ye ka kesesem akesesem ye akesesem ababa we wutu fie o ene watwefo wodi akogina obi fie a efe ho eho no okotwa selfie na de ofie wodi utwa selfie enye yi akesesem wakogina obi fie ni mu efie a efe watotoro ni ehunu fie efe eho no wakogina ona odaada ne ho no wosekekekere no akesesem sade obi bisa no obeka se aha na metie o akesesem
akesesem emanu a omutwetwe photo Google Facebook ne social media no sese obekwa akosresre na damfo ntade wobo de ne board watch e wobo empabo wobo obekwa akwaji ni kuntan no de akwasi obi fie obi hall na wodi apafra na wotwa sini je wafa kwabrane ena okura siniye ena wotwa wadana ho na watwene ketre ma no asebere na no no ayesei wotwa selfie wakọ obi ho akwaje ntade mokọ akwaje ntade bebre ena wodi betwa selfie ena ye dai abusia enti sanka wa wogina wodam awisia kusabanche ena wotwitwa pictures yankenye obi akwachina obi kitchen aya decorate or kitchen cabinet le fe eho ena wakwagina se de wo ya de no se de wo bu nsu awohoro ne mamu no ena ye twa no ena ya send ya to Facebook tese obi huna obeka se asmasi the kitchen ena ogina na eka die ukwagina obi fie hwitwa pictures no ena ekosi sai se oba de be ma bi ba hoahoa no ho be mai or a DC of so and so na obey kase menen na wo ho ana menen atena pe MP we menen atena pe yo menen nyinsa kura na say ye na nya se fa na ye dai ena ye dai nyame bo obi afa ba bia wonuru ya no enforce wa se ubeduru ho na wo de niam bi ahoahoa wo ho yenko yenuano mema soso mema no bi so de ano ye hu ye pa akase se wo ba we mene na wo ho nanso sabe nya do hu ne sere hu da eno so eka die ase ene sai bema bi ko ha ka de kwa yie ka ne bo odin pa na wode akotwitwe de ko dadan ho wa yi ase ode pempra eno so I can't say akasesam haye ye papa branche say wutimi half flat ya enko half flat you how singing room na say ubeda singing room mu asomdwe mu say abakwa half flat na ho bedwa wo babro kura kan wo say say wode wo na ba ko bekọ so ahemem say wodo na mienu ebekọ bonsam gye mu say wonso we dia branche ye ne fie die kakra bi na ho hawo ababa obi ka kire me wose Emmrante3 Hene me ni me kunu ye wedding efie nan asese ni ye pictures kra ntimi ankoje pictures wose obi dum ye da bi say ye ntu nkotem advance wu ye nya sika renew enti obi dum ye da bi say ntu nkotem ye hye ne magu kia mu wose Emmrante3 Hene ye koduru ho no mo yi ne magu ho kia driver say ka no ne ye kan no hene me kuru titiri ho sika na wo hene wo se fridge a ye de koye da bani no fa fridge ne sika ne mo sa de sa koy be si na ye ntimi ankwaje fridge no oh Emmrante na sanka wo ye awade krokoro wa bi efie die bi ene osomdwo wo a ankanye mako obi de hwe ye de obi ahode to ntia mako obi de nti ma pass nkrata minim se nipa se ne beba o de ye bi okoye no watena se aye nkonta nyina wa trust me se wo fa danso minim so obebo nsa 5 million kwasi ade mu nkum onso minim se obebo 10 million nsam gubi ho abebo sei wa twe esas book ato ho atwe nipa wo de nkrata amaye nyina atro nsa mu nyina bebo aye totals e dia asase ye fenti aye no asase dunya nsa sei enti meje bosia akora me di wura yie no mu a o metika omotan ase ya be 30 minutes na zuo munamuna wo munamuna na be me so no otwene mene no ohwewiem no agi nsuo anom no anom suo ai ensuo ma no homere so ai na ayi twewiem ensuo no antokura asa de ensuo to a
ache yes o mom ya pepa nkodwa no so ne entena se ne bi o ma canopy so a mocho we be pra kai bo yina ye ka to den ni to so ye ka oh abusuan me se eyesa obaye ne mankuma mu akasesem fendi panko se hwe wona odi akasesem de di ka no omu nyina ahwe ase wo haw kase pa ene osi ayi nipa de ne ho beto no nipa de ne ho beto no enye de amanfo pe enye de amanfo be kanfo no mesraw bomodena na ma wonsem enye nkuma sensa obe ma homne so oba ro pe wo pe be pa cha adwuma wo ye mo ayiri hunu adwuma wo ye oba na abeware mani hunu sane wotie bia medi pa hunu ko ha wani nkaka se media madwuma me ye de bosumi bia meje sei menya goro enya semfa sa kwaro woton no kem men kase de woton no kem no sabie ko nya ado onye ni pese me na nidi na nkase se be mara kase meton no kem enti kai eya ye ma be ma ebo wure mu pamcho ma de hie ai nene na se ni gagraga na se te kai o sem pamcho kai mu afo no o ma de hie o mefro kai Mani jeme programa abeka. Oh, ka waka sa woton no kama ka wase ni wusi ayi. Woni me se ono wahia wadwumam. Kama pa. Mesre sa kesesem no emfa nipa nkosi hwe. O ma de hie bia nkofro ka no. O ma de hie bia nkofro ka no. No obi tata kai mo fo ma de hie me fro kai. Na je se o hwe ma de hie no hunu. No obi so afro ka no nti okay. I was therefore akasese fedi pa kwosehwe. Sade otie bia mani pa hunu. My girlfriend ni hunu sasabe akwa nya do okro kitwa bi na wo. Se ukro nya fa nya na waye enye crime. Ukro nya fa nya na waye. Ko kase me fi kuma biso na fi kuma lungu baby. Me kan ni plane. Ya na bi no ta kasa. Desert capital na ho no wodi aye ninchi. Ufre hene wasi me firi kumawu. Me fra Santi Atmagogo. Obako na Santi Atmagogo no. Ya san fatrata ene kurukuru mu. Na no kra so ase ene sei. Ase ene sei. Hia. Sani awutie bia mani pa hunu. Pe dwane akasesem. Se nuru so obatoka age wa home ebiri do nyambe mo ato. Enuru so otoka na o tintim ho toka obeton. O ton kra so sika de to ene wunya. Enuru so si da na afo so obeton ne lentil. Eno kra so no sika de je prot no kra wunya. No aton na busini. Enti peneso. Ba bia nyame de waduro bia peneso na bo nyame mpaye. Na nyame twedu ampon na pagya nipa yentimi mre na ase. Correct for 3 points. Mewie. Isi ha chia mu pi. Marie. Yo. Yeah. And then maybe I'm going to need more kind. Yo. Nah, they are walking. Idea say a tear for Betsy and now one of the two more kotokuomu. Now, what me the above bread to me, Asher one of that ye pa. Can I join him say, TikTok, web, social media handles, platforms, Sahuduano. Minimum baby. Why you went for back and so what you baby and I bet for near my baffon or far. What's me dada what idea? What's me the show no cry with me and done it than the college no. It's me ya we give people two so your friend is saying when you much any idea in social media no akwa yes I will cost what me yes I am many na and so be our be maybe bewuna obese ne pe e wo Facebook ni ade dodo na ho no manya kunu na yire ebi de e fa o muda so te be ma bi be hu na obepese bia oni ni be hia nso no na oba no ntimi ni nhia wan enu ntina bra so se de wotie bia no e fa so fa hu nkosi kokko so wa ba wo sha menem e bia na twedi ampa okura no wo yi wo buafo bi e de na blewo said you will sit here and say, "Oh, mama, say you will say na what here." If you kasa ne, when you may be now, will be what pesa ba ni bi ne na tina bobla.
enso kwaye o kokoro kwaye o akesesem afa nipa ne bese o hia kura na udi nkomo no na ya say face to face run away abem enu tire blast nkankan ne ma no e blast so o mu ma wo mu hu se bia de wotie bia no fa ne saa no obi nya wo ye eyi wan po ne bo onwumi wo se ba bia ufie wo no ufisa wo tie kire obi de wo sa ufie ho ansa na wakọ ne fie enu tire yama ye ni nso we should be content with what we have. And you can say, be at the end, one year, play your home, echo drew what, and Tadia Cassia, Casa, ya okay, will be my high near dear. I felt I would say, any pan of your bunny bremone at dear now, and then I buy a found and I buy back on no, but when I be any what's that, wouldn't you say, be a woo you be, but for so you know, Nims and no ton of what's no, that's it. Be at none pan wakuma could didn't now somebody so want to me no one to know a job with his same one. See a befa self to always. Nedawasepa. Also, if you can, Kaya Drew Conan, yes, yes. Also, with him. So, your track on Wokakra near the Mowim. Eh, Yatra Kruba, Yatrabu. A Yenri. Yenri, Kakra. Nanka Wakan, no correction, and Casemo Ho. Ada Ukrum Kawa, your own from so. Anna Ukrusa, one why ye. Omono katacho katacho ya refo ne yeti ana topic na dia banzo anu odin na eno na ewini ana eko afutu na dia ban eye pa because na wo hwa sa no ma no oba onya ne he o menya no tip me hwe tip tod na me hu me hwe he fa befo no men o na me hwe ya menya no katacho ze kesesem nti a obi aye ne krokesi nti a wanya bema wo be war no wakofa na danfo maame e no de na ye dey ne maame de won fata je ne maame mfata because of ne keseye ni de wo sia pagya ne ho afanti on pese obi be hu sese ne maame sebe woti kroketu ana woti akurase na katacho nim me say do ma chance hu se nkrofo bi o mawu dadadada ya papa nom ne enwa bi o mawu ekobe 20 years ni ba di pa fantu o mo fo se bra o mo boboy na ho bra so o boboy ye ene japade o munya ye nti se katacho so o mo so la san ba na o ba benya sika kwa san chen ye no on bet member asan benya sika chen ye nti ewiase no enyem likatuo ampa na no me ne madam fu bi to no de ne fun atwa me owie ya no waye me oba na me ho fe wa bo me duku ya ma hye achese ena fon na aba no de nipa timi de ye no ano soso ti se de no henri kan ya wantale bi ho asa nipa no hu no a okope na tale hye ni te hu no upa kwene no mo se sata na ewo mu a enim na ya na ejira ho obi si won de wo si so no wedding awakọ eye wedding akese to no ne de adu so no obama okonya no no wontimi nye sa wedding ni bi emonke ehwemu a ko betima hwehwe no ama ne ho ato no na nso so far as wanye sa wedding ni bi ntino aware na edan agu wantra ho nti akwa akodi baabi batana kesesem eno behwe mai ya na me hwe omo sa no mo ye mobbo gya no achia na no se ne de se utwa picture na wanchia wa no ase wonkam wachia na no me hwe sam se emutirim ye mudewu tara o ka se ona ne ba mienu sa akosi awieye ebedu me bi stop kwanti me mfro adu time akesesem nti me se wo bi atene maame ato baabi wedding na wo ye no aka che maame se maame me ko Dubai na se me itu kwan eso no tinkan ne wo ye ne ho ade obi se ne papa mfata no obeje se ne papa wa tre sebi akurase adwa maninsem cheche ana waka kire ne nanfofo mo wonkran edi wo bi papa a wono no wabo ne bra ode na koye da me papa ni o ono nkasa papa te krokituom so waka che ne se me papa wi ye na me sua me ma me su wi ye no abusuafo no pam yen o mo ampie ni mo hwe endi me so me ni obi a me papa o kan sa na obeti ase e woni emegina ma ene megina ma enne yetimi ye obi hu ade asem beba da bi ne wakofa sabe na ne nanfofo ene na danfo papa ne maame no de na begina ho
sane maame me maame ni me papa ni na omo so agina won na sofo no so hwe nyame anim ebi kura na sofo no kura anim na one na kwa sofo me maame ni papa do omo nsa hwe o the way e mesia ye me ho afa no wo me maame ni papa omo ya yalefo o nti we de sofo me sraw makwa kofa me madamfo bi maame ni papa so omo maame na sofo so hwe nyame anim agina ho me ka se kura bia owo no no oda na yalefo sa maame bi how to see to man ko ade a maame bi ni sisi achia maame ni sisi achia nya ba na de bo ho omo apaso so ne ba onyem ne ba sebe mpre na wo brofo no so no akra ne koda ne sisi mu edu ta ma wo na maame ni sisi achia ba ne refi wonim akra ne wonim etu ofisi wo wie wanya tale bi ahye empabo abaso yi wo hye gucci wo hye den hye se wo hye bibia wo wie maame nka asem kire wo edu mra bi wo ho no mo a maame odo ba wiase no obi okura oba bi nyem kura otimi dafa akon ba se sabe aboa nanka dafa akon sa tentasuo sa no de wo eni to obi anya sika saa kodu ba bi sa ne ye wo ye oye nti wasa bofom a wodwene ho a wonte ase ode akwahye baifo enti ahoma so ne sa akesesam ne de katachaw ti sa de wuka ampa obetimi kogye obi kitchen ne watwa ose ye fie ni o popi fie ni o ma no ne popi fie ni o wonim nipa ne baabi okona danfo ne nsrahwe ena okogina ho ena nadanfo ne ntale ena mobile phone abai yetimi twa ma wo watale na hye wo kra no sebe ye trouser kra timi anika omutimi ye enso nanu nani pepe eti de bia na beat to hwa aware a egu bebrebe yi okofo oba ne picture na ohun ye no edumre bi no sa atale na ohun se atale we de na hye we na ema ede eye me fe na me ware no no ebedu sa time no obedu na atare ne wayifa enim subani wan enim enu ti de bia no ya na anumudwa ore ye nwa mema nso a obi wo ho asebe oba wiase ono ankasa fancy kanto atale da de bia nkrofo no ma na wagye saa to oba no so wen na Ghana for ma omo so mema omo dress ampa ufa be mo dress ye na mmom wakwa hu emodin bo be na be ma no wo bo adwuma be no wo ya santale no ehhehye no obi okwa no e krofo okwa na dwo wunim eti akesesem ne de katachaw asema na odi aba nanumrei ewo sompa hai abia manfo adwemu nepa na yanye program kra na ye bepon because ene edi amanfo nya enuma di amanfo nya o babia okọ na wo hu ye na de na wo ya wo ko hu no enye sa na wo ko hu no nanso enya de ni kire dan akohye mawie obitimi twa picture ba ese se wantwa me jawo obitimi ehye bema no so se be mrante ye wade bi wo ye ho oba mi hunu ba bi na me ware ne bema ware oba akwa wo bema wonfa oba akwa bema bon se bema bo ba ka ehun ka eto confirm ni ade wo hu ni hu awura kwa bi ne adamfo bi a confirm asem na ade abai a confirm na wabo ne din nei a confirm nya de atoto no bi na wo kan na wo wura de gunu no oh no na sa da de bia ye ka wo de gunu no oh nti edumre bia ye besere sa no ma no me se edumre bia be ma be me de bia me kam se be ma se wo pe oba won fa se dey no beto susu anya 100 million wo de ba your action efiri wo kwani chekere enkoye ampa ete se de ye ka obi krom Emmrante ete se bro eda ba miensa ka kire nipa ne se ha na me firi ha na ye wo meto ye and that's all no wa ye free obi wotimi kwatere obi dem wo se me dem ni o afa oba yi se ye nkofia twintwan de bia maka Emmrante Hene kasa asem wo so de mini yire kop emapa unya bi na chiasem because oba no wo dan na wo de chance me dem na mto sobo eda nkonyo pa me to me ka free chana ne ba yo afa no oba ne betra kodu be mo tetem fikyire ama ntontom awe mo saa ebedu me oba no beka sempa cho wo dan na wo kyerem no ena pese mbehwe ofie afa na de ne kwan kade wo mu kade ba bia wo to ye kyerɛ wo maame ona de wo ba wiase kyerɛ no but na nipa bebre ato maame no ato atwene atoto mu kuro no ato atwampa mefiri konongo mefiri kuma wo memom de mefiri kuma wo fie mefiri bia so capital town mefiri ba bia ya mete san krofo bia se be pray wo mete me sani fa so a se be ye kan so enti e be se me mo wudi pacho enye ne fie pacho bi e me ha me yete nyina wuti etiam saa wonim se mebo okuro so jai o wuti Emmrante eno ma bi ho ma ye hwe a ye ntufo ye nuanom ma ne mema no wodi kan ya wo na ba boaw kan ya wo na ba boaw me da wase a confirm our boss on the agency
Against pa. I confirm no. Ebi kura twetwe. Against. Ni sausage no. The makofa ho agya. Man bi wo me krom asko mampon. Na e manzi ahwe be mati. Osan ho ngesi. O ya nanta. Ahwe be ma so etwetwe osan bo ngesi. No mo kekai kan. Ya ahwe na nanta. Afena against no you watch. O ba so afena against kan ne ngesi. Eja tembide ni na no nka. Oh ne ngesi no okay. Afena against enti confirm ne dia against pa baby bo fu hey e wo fi ha a confirm ni pato okay abusafo ye kranyen abutremu Sumpa 93.1 Sumpa TV all the way. So for Fabi so me anko. Me kaka krabi me nua kasa na the same thing. I say madam for bia e frink krabaye. Na ye gina honom wa fede ye kuhu ge bi kama to enimu anantu anantuo. E gina wosan wo se kobra Amentra game, I was a to was on an papa, was it? I'm traveling. Okoye ni gani bonko must have it almost a brenuka. Na eba. Obasa was a cobra blah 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 blah. Begin to miss ye. Na me papa never no. Nam say, one take that. O papa never was I. No appear again up a seminchena or better tamachi. Say again, no so. No fan the can or who get no. I know dina cho papa isi no say akose o dina higher day be me ni dina we di also o your papa no afi di akoye be man say ne papa so no say ne papa be man say ne papa na ebe yi ne papa ka na ebe so ba so wofa onim ne wofa so ka no be man so nim ne wofa ana ka na be gina no wasi African wasi akose na haya ujan ye wasi o na me ko na bra yi frɛ me na wasi be tra ka anim ana again ko tra ka no ko e di be 3 days man ye won man ye ko shiagi ebrika asi yakɔ wiade na mo tu birika mo ka no kura nka mo gina fa so be twa ko to po tu birika de ka no kura gina fa ebrika no sikata chade na odi makoto mi enti anim dwa ye dwa bakoshia oba mi woka unika pre osudwa wonu atadi untimi nto osimi wobi abraba ye bono akwasa nim dwa na ekwo onyo wonu untimi nya but edie na wo mana nkasa panum dwa no hwɛ omo na if no em se enkontompo ne timo no ne nyame aka no kora kire no na bonsan betwa nkontompo ne nkontompo timo no enti wo de opa afa oba gina mfimfi fa me gina ha na me se na me wo fa kwaje kwaye wo enti na ye kwa akoye na ba ye de ahwema na ma ba ko ogina no hanka se ye be fama ko Germany me ya na woni ni me no do benya ko Germany ne benya yo because on pedie ye ko bre enkontompo timi ma no che no kore ba so fo katacha won nyame ni kure ye kan so no obabu a wantwa ne ntro a wa ma no mantimi na wunya no okonso eno ano no eno so ye kasa proje eno so ye kasa obi chantro so na ye titi omono ofosu wo a wo ye onsase wo ye onsase o kran kesi wo kodi fada ona wo mpe ma asem ka wo kodi fada ena nema bi tu suntudia na wo de wo kan se nkontopo ne timma ya wo yese wo so ofosu titi se amanfo hu ayi sini mu a eye kata wadaroma so fo anu asi kakra na o hwe se de omo na no se de esitimi guru ni pa oh dabi na no dabi omo na oh dabi se enye se ode ebo na just what the fed ma wodi kasa dabi so omo na nya basa omo na nya basa that's man oh man na nante men kaso e basa ono na no wede ne wo radio so se wodi kasa ta me papa no me no na me won se madwa manum dabi won se makasa de minimi wo so afo no se asore ma me gina ha ma tese ma bie ma no
But then you say, one I can't GD one sen. One that see any GD to Abraham. One that see any GD to say Daniel. I wanna suffer the mic and at all. Na kodana no pass am say papa bodani e software. Pass my software. O dey asori ba. Wo ga do kure. Mi je ma bi ma no. Mo ti se ma bi ma no. Sompa Ya bodani no sire. Ma me ka sam yenko. Ketecho me da se dia me kan nyina kakra ne se ene. Esa kesesem na ekoso ni nti ye nkwada na omo wo sukuu mu nto aso sukuu no eno so enya nsunsun asobone wo mu so Ana ese ne ma me yesa. Aha me akasa me wo SHS madam fu bia na me ne wo dan kuro mu me ne nyina na da bed so weekends bia ni obekọ fie okwa wo ba se milone provisions yi wa hihye ni wa yo so me kwa me ma me na de ma me kadacho e chire weekends bi ya wo hosa wo hwi mu a Mami bi de ehu sa wachechire niema wo entomemu a wabọ hapo ankura mienu di na chi a eso no e na wabegya na wo hwe ne ho ne tebia na sebia so sebia kronto wanhwe ya obeka sebia sebi na adwene ni fie kakra na wo hwe ne chele ba ko hye ne ba ko nhye no ne na ba ko sifom ne na ba ko nso hye mpaboam na wotimi di dru school mu ho no opehwan ya wabọ fie din bi meme de mame ye bo asia men na bia suku mo fla me comfort Sompana yi 3.1 me hwa mame ye bo asia ma obi anso ni mame ye bo asia ma we ko hwe yenim no wase me ba no wo ha bia ha no ko suku what describe ya abaye ye friend Mary ono ane kosi ni so ene ase Mary ana ni nua ba ko ne sia ha wono ami sister no afa na wo yakọ hwe yenim na wo yakọ ni esi ye ne ma na wo yakọ hwe ni wo yakọ hwe yenim essence subai na no no wi se wo ko be ma we wo firi ho a na okwo we say wo Sunday nti obeba no e bia weekends in 2 days otimi de come ma me ensen na obeba na niam a wa pake no eno ti wo ka kire ye se ne ma me na de ma no nti no sa wo ma me e ye wenfuo bi na bia wontimi nya sa de ne ma wa be sa fe na wo di su ne ani bia kwso wo ma me so ade anya sa wo ye no na wo koye e me ma se ma na wo do ho kwa kwhye mu nti bla so se enkwada no mo ba no ya se wo open tempo wo si a emoja na eba ye fa wo peple embo blend no enhwe obi nso asa ensua wasa ye hwe ne toto ye ne ma ye nya ntoboase na de ya wofo no so ye ma ye bia ye ma ye ni nso de ya wofo no wona no na se ye ne nkakra da ache be hu se de ablabo kora no esiti enye sika ye nya ne basa be hu se de besi ama ne kata jom so adaroma wonim se oba bi nso so kata jowe oba bi nso so odwa wonum na wonya ne wi a ehye odin ma wo ye adwumaden Okay. eno so ho oba bu a wo kofa no na wudwa wanum na wunya na the pray masem no etimi hya wode ma onya na na de ono oye badwe ma no me da wase mama ye nkwa homa no so na ye hwe afrefo mienu miensa nan bi ya ompese omofre na omode omsua hu ebe kan ye de hu numbers ni nie 0546 no Masemo 0548 931 054 men kan kura manfo Fred dada 0548 931 the account ho ye 0551 931 0551 931 and ababa obi fa ka ba ha o se Emmrante number no ya to bo ase bobbo no makoma e on so na se mo be kan ya no je ni enyina na itime etwere ne ntem okay mama ya hwe se obi aba homa no so a obi gina so hello oh the voice in P technicians and mo be kakra hello yeah what they say but what the son aka sa free hene oh best one from so be about technicians and ramai Pacho haya. Hello. Kuna kitu wanu wetimi afre nya yesa. Hello.
Hello. Hello. Good evening. Good evening, my hand. Yeah, no, my hand. Emmrante3 Hene. Didn't I him for you? Emmrante3 Hene. Yeah. Yeah. So. Your friend is somewhere taxi driver. I'm for Junction. Yo. Papa, now go for Asia and Asama. When they are able to get a new way. Mo. And the present Emmrante3 Hene journal at the Copo bar. I feel very action or by the banana. I dare the jaw who say, oh, no. Oba me bana wuli o me hu ya me anka oba na akoma obekọ ejaw taas na man sa na omo so etie ndi ye kopo oba ye ma oba ni hu se iwuwe ye ma me mani hu na eso oba no pe ya ope so onpew me da wase sa wo kope ba na wo yira kase me wo yire hello. Hello, good evening. Good evening. I'm out to say. Boko. I do see Pokuni Okuma about the Massey. Hey, what's your moi? Ah, Yacha, Bafo touching a boy, mammy. One about the Massey. Yo. Yo, my dear Moka, no crepa. Obi ko ba na on kan yo and pro any advice. Ebe wiye tire na koye entro owe oniwe osimi owe no ka no dan ebe wiye tire na dan papa dem me da se ndo ba ne ba eni na enu ni na nka no ko so na no ko ya na so ba okay nti ya yen kan no kule yo me da se e da nwa se yo hello. Man, it is. Yeah, what about Bemedi? Yes, sir, boss. The Mamuna, Yet, Wapa. You ready, and I could see him for you. Hey, that's a brand to say. Nanko Pardon Boko. You and I am called the Kong Kram, and didn't come inside the second of Quina make us say. Mo. The King catch it. Why you do not check? The Julian would you know. About the body of a sheer pan here. Mo. When you go on to the boat in the windshield. No one told him, and one more day my own. Oh, the chances are my baby. That's say, Kakami to your car and Uncle Windshield. Oh, and your cacra. This no more than your cacra. Okay. Never ever could be as a local soldier. Medawa say, Dimechi, the Jenam New Castle. You, Metia, Nanakufu, and him. You. The bush are penny. Yeah, a friend on an abafo. Yo, with Yankee, that was it. I could for him and say, we do that. Yo, bye bye. Okay, offer for chat and yeah, fan on instructions from the chief producer. Mama, hello. Hello. Yeah. Hello, my radio don't go for my name, TV don't go for. Udum no crow be able to okay. Hello, Nancy. yes, sir, boss. Marjorie. Yes, Sonny. We did Peter new as a full life. Hey, was your man coming coy? Me not the cafe and not let's say you for me and pick him. You. Nancy and Gary, you cry to me say. Oh, one of you are a new war. Me and go down and tell baby you. What now go your one? And now when you need, I did not go you one. I'm Nigeria. I'm not watching me so he could have blocks. If you call him after my gentle Cotia Miguel players, let me not tell me how to get it. What by one nigger to one or catch again and catch and a play because walk on Nigeria for Boston or was for here in Nigeria. What's a boss who cover block out the avenue in a menu way? Nigeria won't feel come and you and nigger and jacket 7 years. And one year champion, my memory. Meda was o kocha blocks also ko Nigeria ko ball. Hey, case name who meda case. Okay.
abuja for mama memfansia asem we abeto dwa no yedi akira akira no pakora ne da so fa course no ebresim ye besan akasa ene ye saka hoho ewa ha ye saka hoho ha na mama ye ne no eni nkomo abaya ye mo akwa ya ejawo ahade ye kasa den why yo on te say me ba che yo Pacha what they say? Pacha me de esta usu. Esta usu free hene. Me pacha me free session. Yo. Ma betna swami. What is swami here ya? Okay. Empany force here nyumre yi. Me pacha nyumre de aboko. Me kunu nete e wa ha se. Na se akasa kakra ba me ne ntem. Ya asem no efa abrante ba ko bi ho ye krom ho ehu Kasa na abrante no mre bi obe menene kasa wo phone so enwumre anajo beye 19 mu ho na nkomo na yedi ye no yedi nkomo akwa akire kopie se manoko kan se mikunu enfre me okwa adwuma a onfre me ni me enkasa sede ono no ni me ofre me ni me kasa no nti sa asem na me kan na ye me kunu no eya obe ne phone me phone ne record oi to oba ye no betie recording no to tie recording ni wie ye no adma ntokwa nketenkete bi ewo me ne ntem ewo mu ana se mu ye program se kana se me ne wo ho na me de asem no boy na asem be ye mfa to ho wo mu program no asem e bi ebeba na akofa ntokwa na san ele aba menene ntem nti we de anwumre de mu hu me ha enye bone a chopa ene adisre de na me de na moso se me mestre mu pa me kunu na chow mami se bone bia ni mitrim ena bone bia nso ni me ni abrante ne ntem abrante akoye se menene free crow ba ko so emi krom ni ena menene tie free collaborate nti nkomo bia menene di ye na nye kwan boni bi so ena menene ye den ekodi san community on fa me fom so onye den encheme okay die no se free mimi hu gidi e free ni mu no mesire na on fa ncheme no nya gidi wo mi mu na boni bia ni mitim e wo no ho okay ansana no yemisa se na mudi nkomo be ebia na be ma no o se ope na bi kura wa anyi na no ye ana se mudi pa na mo ka se hwikasa me pa cho da bi ni e country na mo country me pa cho na be ma no menene wo ye honum no se mepe o se mepe but meni na anye den antina opapa kra be se me pe mani bra peni e mani bra peni me ka che opapa se minti mi nye den enware omu na se nka obi wo ho no ma meware na nka sa boy no na nka me den meware no e wa kura ho na ne ma me ka sa asem ne kire opapa no opapa ne e kire me se boy no meni ni nam na meni ni ase nyonko fa se bibi aye me as me ni ye freeze and ye papa ne ya papa no a different mother and na one ne tena wo sa boy no nti ase o say ne ba kitwa no e kire me e chen penyini no e na ma me ka chen ne se me ware obi wo ne fie wa na nke ye kitwa na me ware penyini no nti as me ne ba ma ne ye free woni abrante ne di nkomo na wukunu wo hene na wada ana wa pie me pa cho na wa tu kwan na okọ techiman da kro nkomo na afidie no record ya na se na record bibiri won se abrante no frɛ won tentem na wo ka bibi se in fact I had this for frɛ won tentem na wukunu kura no on frɛ won tentem sa nesa ma mo per course mo hanti na me chese obeyi no na chese nkomo bebire na woso ana da kro nkomo ene na woso me pa cho dakro na me ni di sa nkomo na e record ye
da krope na woni me say wukunu ade afidie na to recording me pa chona minnim na minnim se ono na de to ho so nyi hwan na de to ho eno de mintimi nkyere se ono na woni be ma no wo ma me pa chan ye wo ma mienu wabo be ma no di nkomo na ma ne se nkomo a me no di e no ate se ma akotwe wi ne di abre me waka bi te sa kire be ma na ne di nkomo no me pa cho me ko me ba keto na me bo me maami amane say problem say aba me ni be man ntem ne nam sa boy we so enti na asem na aba nti me kan sa no me maami efre boy no e ka try ne say ma ware enti senior ne me di agro no onjai onsusu no ne me nye den se bi akasa bi kwa no ne be kasa onhu se do ne me ye den e be kasa ne say ma ware me ne be man ete nse free ho me call ya me ba e ha say boy no kron frame me pie mu da ansa na asem we no e san ase e wo mu ana asan sorry na san ya be ya nani 3 days ansa na obekoi e na asem no san e ba me ne ntem okay yenko woni abrante ne nkomodie mu yi ukunu kasa bi a waka hye mfimfin wo se menye wunni no ya twiye ya dwene akosi biribi so from ordinary conversation nkomohunu bi keke na mofo na ye sese mote dodo be say o papa ho ye o mama ho ye ke kansen bia asa no dia menyi ni say be man be ka say menyi wunni wo do wasma bedai ye pese wo kan no kore say biribi enkomo bi a enye bi koso wo ne be man ntem emom nya say wo je na no yese bi a wo be man aye obiribi ne mom me je say enkomo bi a enye bi koso wo ne be man ntem wadaroma e pese wo kan bi sa nya wo na wo ko fa enkomo bone ne ba bi a on say wo bi a wase wo pepe no se ne tie bi a biribi te sabiti mi atwitwiri mu na nyesa wo na wonye enkomohunu na ane ni die no no kofa no be wo mu me pacho menini di nkomo no mu no me ko bisane na oba me nchen ha sei me kuno ho a ya oba ha sei ye fie ho nti mrebi ma me ka che ni say ono no oba me fie but mimi nim baby a ono no te ewo ha sei nti nke be ya ka me ba be hwe baby ono so ye den ati nti me kan sa asem no call ni mu emanu so obete e na afi so me kan se menini din komo no me ko kan sem bi se be ma no o se me ka chere be ma ni se aha mi we se be ko yi o se nko yi o e be free ono be ma na boy na wa beto ye ntem no den se ma me ko kan sa asem no se ni oni mi din komo ebi wo hono mu a ne ono ne geyere a one ne wo ne firstborn o ye krom te otumi de o ma asem mu ba na me ni mi enu ye den e di hu komo na ase ye di tutu ye hufo ani ade nti ekoba asem me ko kan sa asem no wo ko ni mu se se ahana mi kunu ho na me wo no se sa be ko yi o se nko yi o if you no boy no sa ware no se be ko yi o se nko yi no e be free ono boy na menene ye den e ye free no enso oba e no bete se me kan sa asem no wo ko ni mu nti no so ka ho me da wase abusiafo ye ntia ya so ntia asem na chese more or less something went wrong bibi chiai e won komodi no mu efise wano wa behwe ba bia mete me so me pese me behwe ba bia wote hono na yakobun number 2 aware ametia se be ko yi o se nko yi o firi wo abranti hososo isumbi abekata abi sin komone nim ho sentia na pese ababa we kan okre no chese
we ya kan kura na nim bia na chakadum honkombo bi kura ba wuruwure mu unim chakadum Prote so me ya wo hu no chi me nim de chief producer obeye okay abajafo krobia sante kotoko se de no ho akamu ne aka bi ma no ababa we nkura oboyi de ankyerese be ma bi wonkyere wia na emum na enema bi ya koa akofa do ye nim de ni kunu no be ka de enti madwin bi ye mese nka be ma na kasa wia na nka ye be hu nyato na ni so pa omono kada chao medasi so wa mi sa kwanya yi na fancha kese ma swame police headquarters DJ Black CID ni o mechiani bebre ene we did ka sa commander no ko chi na commander kwa menini shia ne ya me ko me san shia no yese nsen komam de no ba na dwem se me person ko ono ba betina video na mzo commander me pani se e be pemre kwa ne aba be chia wan mamre ni amane pa so no wo so hwa ne betum sa enti ene me ko ko di dwuma bi enti ya be ba ho ya be ko emre simu no enti DJ CID ni a friend DJ Black me chia ne pa kata chao yenua ba ya semi asem no se asese kwan be so na me dese o pushi ni se on kan kura bi a wom ko de ne ho akire no no ene kan bi boa no adacha no ma wo mu nyina ye nyina ya fa bi mu pen de ntia meka saa ne se usra ne se de ntia meka saa ne se katacha ye wo oba bi wo ho no mu a nye obi ware na na onim obi nimu no ansana wo be ma no wo be ware no ma ye ware 90% nye virgin sa na onim yenwa ban ni nkomodi na katacha wo busa no ba bia na busa na me depa ne se be ma no one ne di nkomo no e person bi bai o se dabi a kire na wo bo na no be ka se be ma na se ne pepen na edai wan fa na dwen ama no Anaje adewe ya de sua ma yenwa ma no pa sabe nyankopon aboa ma omanya ekunu ya omo no omote de bia me ka be ma bia sabe wa friend o ire dansa na okofa no se wo ko dua so na se wo ko hu sabe be ma na so ana asamba ya na obuafu ate se be ma wa se wo ire pen ya na ma ne wa ibi se o akwasi anasa kwabena obema ya wo koyi emre bi atwam ofrende me pen yo ana me bi atwam wo se me pepen omono hold your fire okay hello master hello boss hello hello master Mr. Metonka. Yo. At a boss. I didn't know the answer. Nyanko pardon boko. The passa when Emmrante3 Hene ka say. A baby a chum na me yet now Fox FM and name was some part 3.1. So I'm here ya. Yeah. Yo, boss, I need the council wadaroma. Asam no be kan nyabo tremame. Ni tie mo anasa woyere ya one na wo so ame ho no wo se brebe usum ni fidie e wo mobile phone so wo de ne mobile phone to recording na abrantie bi a wase ne pepe na so wamfa ne ho ama no na wone ne didi nkomo na wo ba ya wo beyi nkomo no eboye no ama wo kyerese gidi a wo gidi die bia no afiri wo mu ama bebe ketua bia na abere wukuro na ede hawo yaba na wade mu na wabeso be nan wabeso makonwam
sɛ wadaroma deɛ kɔɔ so bia papa mu bɔne mu fa kyɛ no na ɛnyɛ no botae sɛ wɔbɛfiri w'akyi da na ɛyɛ nkɔmmɔdie mu akeka bi na nsɛm bi piepieɛ ɛnyɛ no botae a wadaroma ɛne die kɔ aso na nka ɛsɛ metu anama ɔba wana so nanso mehwɛ wo yerɛ tifi no a mema tifi no bɛkyɛ wo nti sɛ me ne wo kasa menim sɛ ɛnyɛ wahi wadaroma yɛnte wowɔ no mu asɛm deɛ na meka ne sɛ ɔbaa no de dwatoa abrɛ me ne ma badwafoɔ sɛ yɛne wo kasa de gya biribi afa kyɛ no ma no asi yo me so me dama se mo so matumi afrɛ me na mo ka de ɛwɔ hɔ de akyerɛ me kyerɛ me de sa watumi aba baabi saa na watumi aba confess bibi saa te saa ɛna ɛma me so manya vision so ɛwɔ nim me de me ni me ho adwumbo ni bia because ewiase de nsa bi ɛna ɛde bia na yɛ ka no wiase bi benya wa ha na efiri bibi anase bibi saa na meka no mene na wo ho me ni ho adwumbo ne ase na ase bibi saa ba olo de asɛm Konsuka. Mama yetie wadaroma. Pasa dada ho kakra na ene na teko. Hello Bema Uzu. Hello. Oh, sa frère mama na ene no ateko. Atiefo ne abadwafo megiri se be ma no wasana asem na si. Sese bibia nse na bufuo so ode asem na ba. Oso no kura ye na boto se ode abaha si na de to aso no na ye hu ya antie sorry. Enti si producer guso a wo frena na ya to akasa no so. Yo. Hello. Bema Uzu. Ene ne teko enti wadaroma to aso. Poche you. I say from so many years and or shas yes or yes I'm not o ma me ho. Or no o ma me me ukufu dia. Enti me sister down for back. And me din komo e wa Accra I say I don't know me say it's me back e ka say ba nya say. This is bad. Me ba say na tsana ya na nkomodi na ya na edna. Nti ye say me yi na fi ho na me de na ba because nkomobone na twetwe obra bone de ba. Me yi na fi ho na me de na ba. Swami. Nti me na twetwe swami me ni nya aboni bia me ma adwumboni bia ni nti. Ana ono a onim say de me so na life titiye. Ana ono ma trache onim me. Na say the oba one na tukra na say ono wu say bia what so who said ya when ya bibina won ka na ogusuna o ye ne o ye den ono ope so jilo ono bomu na wa ya dia in fact na nyan ni ha me pa ni fa won se bi ase ka ni trampo en ka sa ga adena ashame so ache pa kafra na ko bia me ma ta ya on wa de ne no ti dan ba ku problem bia ni ko so I me say the trampo bia me no ba bia na na mutumi fra asa o tumi ba fi ga epeti ba fi o eni etiti o tumi krum ni eni ade ade o tumi ba fi o ye di ye ne e bia ba ne ni ajumbo ne na na ono so ni ya jero so bia ni ne ti wona ni abida ni sa ne man pa de ha mi obi a mi tumi pa nti me sa ne man ni ne nkoko on to say mi bi fiti fa ba ni pa one need to dig in na no ka kire na say aha we ni say o do so yan but the ya ni yanka to maintain say o tu bi na ha o ka sa ni nyo wa bi en pa ya ni o bi tuni aka say da say na ha ma da na o ke so na pa no pa ya ni ma pa na ti da ko ba yo
Now, this is here as two many so I shall say, if you say that the beer will be then I think that this is happy between so you know I am there to maybe make the few to maybe with the few grana after Wayana I saw of maybe. Oh, Bema can not quite a Maba, Jama Popeda, the few other restaurants, my number, I don't know how to do myself. Oh, me, I can say, look at that thing, and because when you go back in the was not a cost, and not meaning oh. That's what me, and you are not Masako, that you are Masako. I know the I am not on to say, my economy says, yes, I listen married. What is going on? And to send the news, of course, in the idea. When the boy know, I say, my son, no friend, you know, idea, meaning the prayer, so they could do, or my name, Dana, meaning go, no, the can't. You said you have this around or the boy no you. So that you bet you and you want to ask Sakaka. It's not Siena, I want to friend. Of friend, no one you meet Dinko, you are not seeing Yana, only the one to catch your house, I can believe them to an own why I am another. And maybe be our own why I am about because meaning suicide, and I'm no train. You do time almost about 5 years. So, if you do not summer to the almost about 5 years, you do not summer to the moon. When the matter can do my want some say at Remida. As about the wild show, it said, don't have power, no what you want to say, and as a dancer will what you want to say. If you are no better, let's say you go to my some crime, to say, Bassar, the near my Bassar. So, I gave you now you may be a dear, you may be grand a dear. I just say for Suna and Fana. Why I don't. You can say, bad cry a bema can be. Oh, me, idea is silly. Oh, to say, there will Michelle's going a last boy. Yes, I do. So, I was I say a year so. Now, yes, I then a bed and no credit, and I say, when you're with you. What to the can I say? Matthias, I feel why I need a do. Oh, and come up 1 year with media. Monkazan, no one who kind of a person who didn't come up. The one I'm in summer because of Sanya Manana or you and a mammy, a shot says no. Bad you piece up on the question in India, as a we die a life man or call the baby. One. I do my somebody did that Monkazan. Mukasentine Jumasem is never part of my catcher. Give me a penalty. I mean, no, and can impress when I think I'm down. Then we are about my first about while at this for Walona. Because idea, maybe a 1 year and I see. It is a minute down on unknown phone. So, I don't know phone. So, you know, that made a million Casada beauty. Million Casada beauty. I made a million. The Mikran say, Mino, Madonna. God, that's what I mean. I said that brand, I bet you said that brand. And so you now here for so, therefore, she said, you better to your manner, you will quiet the first way, as you say. So, if you know, who part of things in Diaba. So, that's an issue I mean, you may be can't catch any female, so free back on the minimum country or how much familiar until baby and I said, over well, no idea, or you're not able to tie out no the bow. And when you be, you're no, and so many things. I hate me now, and canning answer. So, do the when you black out the black and said, you'll be a million for Bonini and other. We are some can come here again. You'll be a million for Bonini and answer my dream now. Well, don't say the ministry bank. This is here. That's it. That's it. Bema, Wadaruma, Wakasa. Yada was a 7 day and Nidia May. Ubia Crobacasa, baby, or the Asem Nedrono. Na Wadaruma.
we ya fidie so nsɛm bi wɔ ha yɛ so yɛ pɛpɛsɛ yɛ bɛka nan so afidie so no yɛntumi nka enti yɛto nsa frɛ sɛ nyankopɔn pa wɔkyena bra office ene de ye ne one oba nko a na yentu agya na yenyi eburo no mfiri mu na asomdwe enya adwuma ye da nyankopɔn ase se awurade aka wakoma na wode ani di amaye na ye da nyankopɔn so ase se enko ba se wo ba iwa firi wachi na emum enkomo a emfata bi na wone bema edi me da wase pa Ochina anopa be no ndubre no ya be fro na waba ya office ya dia wan say what say oh ya dia chiam ene o ye bi chiam ma a chau pa la e ba ho mai ya tutu bibia nso na me mi ya dia ngai so en fact change e bi si sa aha ana ono aka ja ko o pa ma cho wo de just to me no bi asa dem tell ba ni ma no ma sa ba so wo kuma se ha ba o kan ba e du de me shine me fight se di wo ni bo pa tin so no ma me pa so my friend say ochina nyampa me yinhia why hello mate me da wase ochina no pa no ndu ye no be hia ene wo ba ne nyina na ye de no me bia to yi nyakopon hia me da wase yo abaja for madaroma babia asem no akosie no momremwen na we de yenya nwie ne pese de na so babia kodro no atesa ayade abodwuma akatachona ma no wasem so America won se be man wasi so many things ujana emsense bebre wa hye ne so na yese abepification mu ha yenwa bai medical kase dru mebi aya na yenwa ma ne mu mo wo aware ase no onim se wo ka ne kra kire ni kunu kwasi ba ma wo ko emre bi atwam na me bi no wo enkomobu wo kra na eni kwase bam awon se eye me dese wa ka ne kra se ba ma no wase ne pepen kata chaw ba ma bi wa friend wo yire pen bia no se wo ko na oni ni di agro ni nkomo a masa be better se so ba ni be sutie pa wontie wasem because oni ne ntamu no and to say the war bepe ofoforo e wo kwan bi so ti na santefo mo se agenti adada e wo kwan bi so untie agenti adada ensuonwu so na agenti adada bi ho na ensuo abu no so kwa enso mo agenti adada ensuonwu so sa twika sa ne de ana cheche sa ne de pa na yenwa be man nsem hye ne bo se wutia na nsem a wo ka no wakasa yie pa enoma nipa bitimi fa de bi di bo ne yere sabi eku ne yere ebi nuru we kra bato tim se watase nsem na che ehye ni mu ansa na ba ma be sum ne yere fidie no enye da kope na odi sum ye o ewo kwa bi su tie ne nkomo na wo sa brante ne ba fi mo mu nyina to nse didi etibi kra na ba ma no re okofa ba ma no entetenteta oba wo bre o hwe no ma bi utim se be man ko betimi oba so tete so ehu utim se be man ne ba fie ho no enkomo bi ni no ma bi koso be man no wonim eno ti no de na fidie no ni phone no de wode to record na oja okoye enti se okochi se obi atwade a bode bi a na o se nenko a woboa ofiri wi a ya che na wode nyinchiran kase yetimi nyiran kase oba ni be man kuta hundie mpabish kuta hundie bi wom dabi emom de ye kanyina ne se obi nwatwa ene ehwede mia ye kuro emma bi di komododo oba waware asabe utie de yenwa ba mai wo kan eye se wo bai ya na obi tifia ene wasam na waso akwa ihwe oba won sa betwa asem atwa e wo kwan bi so because ya die shomu anasem shomu ne se ya oba se waka ka ba mai obati asankwate
but ori ekrom no se no mame famina ha na masem betodwa ye frɛ be ma no se eye good say what dey asem na dan aba ha etu obai sebe obesoye na nakotodwa mu a ampa odizevo se obesom nemo ye futuo ema obi a oba wafo de mesra hwe nkomodie eyi ewo kwan bi so ade o ya ka oba bi ti nkomo on baby o kan no se wo de wo ya de o mikrokro ko adwuma kura ne won frɛ me musam de we ya me hu site nanso we no obi a wape ne pen no hwe ba ma bi wa wanye wu hwe kwan bi obefa so obedede wo no ono pesa ananwoma wona ye tide bi ofa telephone na wadidi na ohun ye ni ade ni kru nya ni bi saada ebi so okru so ekwan ofa so a wode eden ene wode tia ope o mame eye good se wa ba ye besre be ma na kan nsem bi nanso no bebre ehyenitrim na mnate ka se mo se ye ntimi ntu agyan na bread ai enkam eno ma bi sha na baby o kan ye me dese waso wabusa na dwuma woni be matepa be mabu ne yira tran once the crowd dey man akoton ashota konfa man but be men o say me ne na ka dwuma sem that's a be man nsem hyene mu ye besre ye nwa be man wo tie ye ne a wakasa kama pa ne mum ya na jaman nka no ya na wo ho pa o obi anim jaman nka o obi o wiase bi anim jaman nka ne mum yifiri wutiri mu no eno ne asem ko ye nwa ba na asem a wako se wapa ni kru acho ne na kasa na enso one ne kasa da bia no akofa sa asem na da aba enti akoye huriye ya nhwe ye tuo kansensemu a sa asem wo yi etimi di ewu ye besre sa beto dwa kase sei ansa na obi baba fidie so a oba be gina kana asem sei no na in fact asem na edan ade drem ye besre se jaman nka ne de waka nemu masantefo e wonsem because I me de ma yefri ma jaman nka de ma jaman naka o nemu yifri uchimu de asem bia wuntimi yifri uchimu be ne nyama nka because me timi yifri me te hu che jaman nka se wanya yifri uchimu jaman nka yo eti ye besre emba o ma ware no mu nkomodiem be ma wa friend ne pen even kra ne mrante yati wai oba bi okra ware ne so oba na ne papa behwe na eno kura no wan we ya nkomodiem ne no ma bi kura no etimi de awaleja ye ne yawde bi ba tia ne aka ana ne ba ho no mehwe no obi ansizi ne mmom no ye wo ba bi wo ho ne kuru behwe akwala no eniema bi ho ne ba ye ne wososo ne mu akosua na ukuru na se no ke cancer ye tsra wa wale anu awale e wo kwa bi so do okọ de wonko ye nwa ba yi onka na kuma nto ne ma hu se ne ba na ode ne ba na wo super but na nibri semti no abetira wo kasa wukuru se ne wo ka o mame ite fina kro no se nyame ado na be ma ne ba ne ye trase a sa jaman nka no de e wona mo yifri utim ne de ye beba moden na be ma no we yefri we de akura se maka ne nso we correct for 3 points it has not correct for 3 points o hina yire kete chao medase na ade we say ye wo how ba ko a ha warefo ma papa na braso say ye kan to obi biala wa ware asom na se sa ne ma no wode ne ho ahye mu bia wotimi yi ne ho di free mu de America nyina ne se wo ba se wo si gina ye se wo ware a wa ware wo kunu eye wadanfo preko pa wo se wo ni di nkomo wo ye obi bia eni kwan se wo sa ne ho no obi foforo ko di nkomo bia eni kwan se wo die na ya hye ne nso bia mu so se wo ware a wo fa awudie no wate so kakra wonne wo ho sa efise wo ba be hye wo biase kata chotresam kan se wo ba ana be ma beja ne na ene na gya ho no de ne ho akofa mo ba no ma ye honam ba ko sese mo ware a ma be ye honam ba ko woni wo biala ni nkomodie bi se abrabom de obetimi ama wo futuo ni ade bi wo ho a wo wo mpanyimfo wo eche na so ne se nkomofa abrabom adwuma sem bi bia mu de eye woni wo kunu no nko na wasa mo che sa de no da bia ya na meka me se wo ba bi wo ho a wasigina ya se na asem kwa abonten da na asem kwa kodru abonten no ene na ware agu because what dim kwanya sa asem sifia wo fa so ni kunu no wo no makasa techrema na sia bibia wo mo eka anase wo mo ko na so ma na sa de esiesi wo mo ntam asem be ma no
se wa wale wo hu se wo kunu no ena ade biala na se suban biala wo be ma ne ho na wo mpe no wo hu no e bia wo de 30 years ana 35 years ena ne ho aso na kwankro no wo se wa ba be wale ne niama wo hye na bla abo ase wo nyini wo ne mranti blem wo hye ase ye no wo ba no na wonya me ho ba bia e bia 20 years wonya 10 years na bibi wo ho a wo start ye e bia 15 years and wo start ye enti obe hu na bi okro no what na be 5 years go na na say bia less than that wonya hu niama bia na wo nyina na say bia wo ye nyina no nti no wo ne nkakra no e wo se wo na wo pe kwan bi so de 5 se na mle yo ene ho se be mante anaso wo ne wote wo kwa adwuma bia wo mfrɛ mi say bia odo wanya bibie di anase bia ho te say fie kosan ya mema dodo no mo pesa na so ye wo ba no wasebia se wo a wo de frɛ be ma no anase wo na de apem no nkomodiem enti wo kwa ye na frɛ se bia ho te sen ya na wo de koso frɛ ne nkakra na ho te say wanya bibie di adwuma mu kosan wonu ankasa no wo ba fe na wo sa de pem da bia me frɛ ho so no de wonya sa de ne me so ya se ye sa de ne ma me kakra no be pick it up no so abeye de open na say wo boyfriend ya wone na friend ya ja na say bi kura ba wase wo peda papa wadaroma katachaw enyo ono nko asem na make no emma in general ekoso pa wo bi wo ho a na mpena dada ya wone na jai emema no omuguma ahudu wona wonim se bia wo friend ya simes wo friend wo benten so no wo si akwasi nyaako e na wo pese oye okunu na wo kwa ware no enu ntia niema ni nyina ni ho a wo benya ne 100%. Wabase wunya niema ye positive be 60-70% wa ukunu ho a the rest of the 30 and 40% you manage wunya 100% marriage da obia de enya obia manage ne de enu nti no hwe enu wan ka se bia me kunu we anasa me boyfriend bia me ne no ko friend mra bia twam ena no wo ye me say me kunu onti me nya me sa wonti me nya osa akire no enu nti ena wo ya wo yira anasa wo ye ukunu ni nti no eketacho me de manu si asenum na maka akire nua ba isa ba oba ha asenum ne sede ni kunu na nkasa watu na numu tu aka no oba asenum na asa wanya gidie kurampo wonimu wanya rehemu bi wonimu se bia wonya boni bia mfenti ani nti no ye ka akire omo wo fie wo haw amane bia etete wo bia so de wo fere nti no wo ma de etena ho na wuai ma asem ni show so na wu entina senka won san show dem rifantu ameka na fa wa asem de ketacho be ma wonu akasa no de ba ha se no ma be wo se nyankopon wadi nkunima wie di ama papa mpacho ma me fansi ase no me da wase sofu menya ba me wo se wo sresre nyame ayade 88 Emmrante bi ni ne yire o ma worry 2 years and if you were 2 omu to mo ko ha dan Toma hada nyina twim apress bibia ye to carpet do mu kunye nyina kugum oba ne di ka ko na be ma ne ko adwuma to ko ya pe obi gate na otwa nani na ni old boyfriend e wo fie ho ne yemu hye no ana otupu no opie no ko ni kunu no se miwra miserew edan na wako hansi ye ntramo ya twimu edi tv ni bibia bobom ni mepa wo chew minti trafio yentu be mensi da mi wura mi pa ochew mi serew se wotu mi kura na me da bontin a me kra ho beto se me kwakọ trafio wo se oba no boyfriend da dan na wo oba ni boyfriend da ti fie ho wo so ha dan ba no oba ni nim be ma ne ko ha dan no o mo twim o boss ceiling fan wa bo ni TV o mo sese mo wi oba ni ko bie dan akokodum otwadani a ni old boyfriend ni tifie ho na otupunim oba wo ye batwemba okọ ni kunu ho mi wura me pa wo chew mi sire nkotonyo fom edan wa han esientu enani na yeyentu me da bonti kopim se eferu andi esika be mani akọ ha down fo me me si da enya akọ ha ni die obetrefio asem we eteit na nyasem ketwa ma oba ni 1 month no na dem na be month wo ayi twitwi ana empenifo ko kan no sa so ozi mentrefio de abi asem biaka 220 ono wam ne tukopo na okase ni kunu se ne former boyfriend wo ho okachire no
abe pie ba mo makotra so amna bona mane se ben meyin me na bibi pen etimi serotu oso ma walewu bibi ansi mi jiwudi hwo ye obey ka bia na ngese oso ababak na obey bae eni wayi na me ko adwuma ba ya na be makatachi se na yire so suhun se na ko yento kopi pepi was owura me catch us in 250 was untu yes wie ebi na esi bi nua ba ntemi eto dan ne Nyankopon ye adom ba ma obe wale won wa nwale won wa twempre wo hu wo jaw ani wa ko shempno da bi ose no pe me tiase na wada wuruma ye ka de esie yo ne tete hu na to ye bayin enti se be ma na ntimi amwa how se wa wale nyame hye woni munyam ne wonya kunu na wusa so ni nipa no ekoye free emra bia ma ho kwan na Kristo kura so ma ho kwan se menua bai se na wode egu ya eye wono a ene ma na ho kwan se ko ma no kwan ama be ma no ni ye bibidie na keja da fiem na nhyira ka wura Nyankopɔ se na kura den ka kura yen ka bi o ta se oboni tirimpo se en masa na nso memme bi gigifo patakufuo yakofe edwan ngoma awura mumu wo wale ne ye ne ya obegwa wale ye entu sa wale ye se ogu na wo wale wo no tetete odun tetete na ne ye ka se mi se be ma osum ne yire afidie no me kura no mani gi ho pa to se mi hu se oba me ne tie wo ye very good ana mi jaye na mi sum yire afidie ebe ya se obekọ adwuma bekọ na kwabrani akosi wo yire chi uti ya hwanhwe na abukun kura se odu fie o etie nyina yesumun ekire na anyie no ena yi tabro no efiri ye yesu video ne wonkomwa ene wokuntun ene wo enti usum nkomwa na anye ye bia kuntun so obede ne won misumbia mani ye o de sa do wasum na o de ko atase enti ye tu ye nwia manemfo ye ne ye wole ye omu okunu omu asabe obi amwa wade wasim adwuma yi wobefa wa se ono beda se wofo adwuma wakọ wanya adwuma ne wafre o se bra na memfa na wogye adwuma na wo ye no ne wasaba se me baba ye adwuma no na wa asem we okay o so chese na ye de Nyankopon se asem we beto etete ni mu no bibia to atwa ye nim se china Onyankopon to chopagu se na adepate enia ye nwia bai be fa ne ntoma paifra na wo de ne gie e free asoso e de akofia kwakwale sompa e free nyame ampa mera wase abusiafo sompa na motie no sompa TV na mohwe no ne American ne se be ma bi wo hokra no a sebe nya ado a ne yira wawa no be ma wa fa ne pen no manamfo bi ka che ne yire se be ma wo ne wa bibi pen me pese me hu no pa bi me no na man kire me say me from my boyfriend I don't want to see that. Now the bitter part of this story and it's Emmrante no kura okodi di fie ho that is be man wa bakon homa be bia so sa Emmrante no so yes ha dwen kakra pa bi na so sompa dwumadi Nyankopon wa hira so sanity asem ye ma so no be man se me kura me de se o de aba efe na nka obia akobato akoti basa enti nyina beda otwedu ampo ase se nadumara kwa oma enema eye boko oba ye mfanto so se be ma bi no wayi bi na nso na monkomo no na ekọ too deep na ekọ too deep enti me wogidi se ochena yihia wo fitie mu a bibia to betwa na adwuma no so a waka ho asem no ya mo start bibi ena ne kire ya asem bo ne na ne yie oba de so ye adwuma ne yie to yie oba de so ye adwuma yo abusan for ebredu se ya ne wona waso ya sen ne bi kasa we de ya fasi makakra na ya ka temo dada se dwumadi a yedi se ya nyi obi a ntobere na amaye ne a ho asem bede dwumakuo bi aso yasene na ya ne dwumakuo no ebedi nkomo dwumakuo no na chiame
yɛnea yɛnuane ne yɛ adwuma ha nti sɛ ɛdwie firi tiri nwum bɛtɔ bɔdwosɛ mu a wɔnyerae nti yɛda adwumakuo no ase ɔnso yɛasene saa na biribia nyɛ yie wo so sɛ wowɔ adwatɔndeɛ bi a fa berɛ a meɛmɔ ho dawuro na adom akyɛdeɛ a nyankopɔn de akyɛ mmeranteɛ hene sɛ ade tɔn bi a ɔdena no bɛtom biara no ɛyɛ yie me a list of people ya me so mu na wo wiawia na so sɛ wa so de gyina won na so ayɛ japade akɛse wo dwumadi ayɛ yie enti bra ententem na yeso mu na ne ma nyina enwie pɛyɛ yo mama yeni nkomo bema ye mo akwa aba Mmeranteɛ mejo so moni adwuma nso ayo na asɛm na mo ka no no krepa ewiase no sɛ wanya hwe yi a obi ɛde ne kaka bɛsie odwanam mo nti wo yɛ ɔba wo yɛ bɛma forma asɛm deɛ ensoso no so medas na de asɛm bɛbrɛ da bi medas pa ɛyɛsɛ na wutie na wode wano atom bi bɛma akɔ aba bio mejo so mmeranteɛ yo wadaro ma mpre me ho se me kasa kwachiri adwuma de tiri wura no me de matware ti ase wona awaso yasene no adwuma kuuru ba ko na chiame no okay na yetie kase ebo a wode bre okay asema wode bre asabe na de nam mmeranteɛ me da se woni wa badwafo sɛ mama me kwan sɛ mo program yi so me nso me mmra so na yɛne motiefo ne mohwɛfo a ɛhwɛ wɔ Sompa TV ne Sompa FM no ɔmo nso ɛte yɛnka nokura ni mmeranteɛ wiase panyin si obi benya wa ne fi yadeɛ ama man kama sɛm ɛyɛ yadeɛ adeɛ ha adwene pa sɛ enipa watimi abrɛ wanya sika na yadeɛ aka wato hɔ eti no kwasɛm ne sɛ ne yadeɛ ɛtete wa utia yie senti ni sɛ mmeranteɛ yi ni program wo benya akwanya awura mu na wabɛtɔn adeɛ no na kyɛ sɛ wabrem fi sɛ ɔsɔne so na onim senti a ɔyɛ ne saa fi sɛ dimpa ɛyɛ sena honya ti mmeranteɛ me da ase sɛ ɛnɛ wama me kwan ɛwɔ program so na enkra me de ma yahwɛfo ne yatiefo nyina ne sɛ anwumre yi menyina doctor ono ene that 21st clinic omo na yebo wo mrane sciatica expert for no na nantie ade ba ko ewo mu nie sese ye nkra bata no kwa na ekɔ nanim sa fi se etoda na ukura de pa amanfo na di ho adanse ede ma mo enche kura be mfie nsu atwam ni doctor transi hu se kamia se nipa dodo no kwaya sabia ye wo yade bi wo ho a omo de kɔ omo kɔ no omo ba fie a ewo mu ana asen aba nti ene memfa kwan foforo so na menye research enhwe kwan a saa yade no eye den na eba na eba nso a kwan be na ebetimi afa so ayi afiri hɔ enti ema otu kwan kakra ekoye nhwehwemu ye research ehun sɛ ɔhyase no ɔhyase wɔ nkranza nti wɔna ɛhwɛ me ɛwɔ Sompa TV nyina wɔ nkranza no ɛbɛ dance for sɛ Dr. Blessed Foster ɔno ɛni panyi kwankyerɛfo a ɔda 21st clinic ano na mmeranteɛ number doctor ɛde yɛ adwuma ɛyɛ 0249 0249 311 311 311 311 0249 0249 311 311 311 311 Bibacho obia ne nsa ka number yi sisia no obetumi afrɛ na won sɛ ye nibre enti we de ye bɔ no tofa emnantie ye wo yade bi ye fa no sciatica etoda bi a wobɛte na obi ka sciatica obi bisa sɛ ɛyɛ eno kwasɛm ne sɛ ɛyɛ yade a ɛba nipa so a mrantie ebeku na akyɛ bɛ ma so asɛ mu ma me kaka number ebegu screen so no ene de oboy ne difference abem ai number no mienu nyina no ye de ye adwuma on sɛ ye wo 0540 311
311 0540 311 311 brekro na ye sign so ewo 0546 616161 oh say your number na city correct and ye sign so ewo ba ko a 0249 311 311 come on number me and saying nyina no offer 21st clinic ye na obebo nkobo na wo hwe ye wo TV so ene wo utie yen e wo so 93.1 FM no se ye kasiatika se ofa nipadua ni gina ho a se de nyankopon nyansa ne nimdie mu no oyeye no wo akwa hodo bebre wo nipadua num na nipadua no we ka so we mu na we aka so we mu na nipadua no ye wo entini bi anase ye wade bi afa no sciatic nerves wo nipadua no mu nyina na de wo pa wo nipa mu no eye firi usisi achi ekwa fa wo nan muro mu ebe pie ukokromoti no ho eno na mrantie no kwasem ni se etoda wo ho a obi ti ho a osore a na ese sabe akomo ya afa na ese oya ate ahwe obi so kura wo ho a se okoto ankasa no eden ma no sentini se eye ade a eso mu a ema ese kamoa enti mo a wo tene wo nan mu no na ekatwiw na ayapa ekura pena no kwasem ni se uti anye ya no na mrante wo ho a ye se obi se bi fiefo ye me bebre sa na omo ye atwetwe wo tenkan kasa eye wo ya se obi wo sa hawo no a ema on ha no ho 21st clinic nkwa na ye sa nhwehwemu no a no kwasem ni se awoso no mrante anya Ghana nko no waje o the whole Africa ya bo doctor ba so se ono ni obi a eba sa sciatica no a owa anu aduro osan so wo mfidie soronko a ode aka ho na mfidie no wa obebo awura 21st clinic aso ye bia no obehu mfidie a doctor akofa abegu ho ana nya mfidie keke etoda obi wa afidie ba de oya ho adwuma no ontimi fa nya ho adwuma ma wunya yaresa ba doctor de ohyeda wo nkrofo ohyeda training wo mo ade mama ni gire ho ne se ho a no wo ma ne doctors ni bi ko sua de na osua ti bibia no oye research na me pese me bobo ye branches ni bi so ema wona ehwe ye ni wona etie ye no ba bia obehu se 21st clinic aso ye obia no omfa na ni nkire ho se nyankopon adom ye bia foforo bia ma me ni kan mo bo eno so se a wokọ takwa nyame adom ye bia foforo ho say Roman stores yene no na edi anhwani mu na sa Roman stores no Zenith Bank bi ebe ho eho asem na making eti obi a wotakwa ne mantamu nyina no ode na ni kire ho a obehu yen ana enkokọ nso no yene stadium no gate no ana eben nti eho nso ana oduru obo asese ya no a Court Junction ba bia yedi asem ewo obo ase no eho ena honso yakwako bie foforo se asante mantam na wo a kumasi asem na meka de wani kire mampon kwan ne so a ye wo ahwa overseas no on say ye dan no ne ye branding ni said ye bibi ate no sa na ye dwuma ye te etoda ubehunu dan bi said ne fete ubewura mu no na mu adwuma ye fo kra no munim kwan fa so ye adwuma ye de said ye branding tie ne said ye kwaye nim awa adwuma ne mu no Emmrante amanfo kra na eboje yen so da bia me kan na maka me se ye wo minister bia enne wo no ankasa di ho adanse me mfere me nsuro se meka people's mother ofori krom o se sciatica so mi mu no me kodru US me ba India na so mbe ye me operation ana obi di 21st clinic ho adanse e kirem nam so ma me madan me ho wo Ghana se me ba na me so mo hwe na anye ye o se me san ko back Emmrante o se na me ye deputy regional minister afi na me ntimi nko adwuma but ne party bia ni ho a esese okwa a onko edro no just ba bia ni ho a ye bodwa esese okwa a ontumi nko enso na akano to ho ekọ 1 year ontimi nya hwe eti Emmrante se obi ehwe me ana obi tie ya 21st clinic ye de da bia ye ka Emmrante se wo bomofo a otimi ko room
otimi kum aboa jata otimi kum sona onhan ho wansane ho e kire se yade e fa no sciatica nani e den na no ho den no se nyame nam doctor so timi de nsa kan yade te se pressure diabetes eye banchi case enti abusiafo se oka sciatica eye 21st clinic ana oka 21st clinic na oka sciatica omo ye ntafo a omo ne nante bom enti mrantie se obi wo sa hawo no a ebi kura wo bisa se eye den na sa yade ne ba obi a wada aduru a eye diabetes aduru so ache ana pressure aduru onum no mo no etimi de sa hawo no bre no affect wo sciatic nerves no ana se obi a otena ne to so che titru bankers ana se obi tiemi ebia adum store otena se a Emmrante se me no kasei no beye don hwiri num no otefa akon uyo obi a wotena wo to so cha se wonya sciatica no eben wo ana obi nso wota gina ne nan so che onse omom gina om nan so che no wanhwa wonhye da mu ti se ebia obi a oton aduane oton no koko obi ton no wache obetima gina ne nan so fra no pa kokosi be se dumienu ebi wo so kura ensan ya nti saafo no se wonya sciatica no ebe wo eti enokwasem ne se anwumre no ye ka kire obi a ote ye nka se obi o wo sa sciatica yade ya meka ho asem ya oto ase atwetwe eye wo ya etoda wo hunu ne awonye toda kwa wadwen se obi ana ato waduro dabi ana toda so a Emmrante mpabo akora hyewa etimi roto ho na wokọ enso hu se mpabo no awroto obi o wo sa hawo ni nyina no baabi a wote ye nka firi bia no mesero bo modern phone che 21st clinic aso ye bia se oduru nkranza ye wo Presby Bank no ye ne no di nhwa ni mu ana se park kese na e wo ho no ana se oduru sunwan a honso ye wo koso krom ejan kroma junction ahwa tra akwa no so mo me da se Emmrante ana se uduru wanchi a ye wo kramo store ahwa na ye wo ana se uduru tachiman a ye ne agenkwa FM eben goso ye wo ho success FM ho no ano ene ye wo sunwan ye wo ho goso ye wo ho ba bia wo te ye nka no na ni gisam ne se Nyankopon ma doctor nimdia masese no wa bia research center ewo East Legon American House Emmrante no kwasem ne se ho na sese ebenum timi free yan ya Africa ha se oba be gintiti afa sciatica ho no kwasem ne se eba sciatica ho a de wa ben de Emmrante mpanyimfo se sabi ye wade bi wo ho a ye kobisa obi na sadi pa kono so ensan hu nkobisa obi asem sina ona na wo ho na wo maame wo ho a ona na nimde ese wo maame eti eba sciatica ho a me pacho se ye yemfa aduro nkan ana se wo ye obi a ye tu ye bo asem fa mfidie nya wo ho adwuma no eno na doctor ma training nan kasa ne nkrofo otete wo mo na eba services pa so dia Emmrante edem because ayaresa se okọ nipa be pie ne so no wansra nkyerɛw omuna kyerɛw eye nanim ade kyerɛw a wankasa yade no wasan ba baji bia wasan de bia ka ho na eba 21st clinic obi a waba ho bia no eye dance for say no kwasem ne say doctor wa ben ewo sciatica eno ho enti obi otimi nka bia number no na msan de to dwafi say me bre no aso a enisa e ba cho number no eye ahodo me nsa se de mo a mo hwe TV na na say wa join yen ewo Facebook ana say YouTube a e ba cho number no 0540 0540 311 311 311 311 0540 0540 311 311 311 311 and the sounds was 0549 0549 311 311 311 311 0549 0549 311 311 311 311 and 0546 0546 61 61 61 61 61 61 number me and saying nyina no Emmrante se ofra ya wo call center ye ni obi a ya saw ya de awie no ye san so ye follow up ahwe se enuo no kwan be kwa na wo fa so anom no ebi obi tie mi wa amanone
Opa sa wo hwe maame ya wo niam bebre wo ho a 21st clinic dia ba system no mu a ebi ni ho eti enokwasem ne say me koso na maka kire obi bra me de manu si ene say pepa chow baby abon say 21st clinic ahwe ye wo bia no fo ani kire ho yes emfa wo ni baby a ya clinic no wo doctors a what training wo mo a e won kran e wo kumase e wo takrade e ho say wo fie kuma number 9 taxi stations ho no tachiman wanchi sunyan babia no emfidi kro no aba betu no kumase no fidi kro na wo ho enro kro no a ana ya san so se wode wani a kire kaso a wode wani kire kaso nso ye wo ho ha obom junction ana se market ho no ye wo ho new UCG na ye wo ho no ya hweye enso e wo ho nyame adom yakoye nimu amatema nso ye wo ho committee 1 me no kase no Roman Catholic for no eho ena ya hweye baako enso e won krabatare de e dɔso nantie medisi nyankopon ya adom a menim se ye besan so atoa so ene ya hwefo ene ya tiefo adi nkomo ifa chaw bomoden se woni 21st clinic ebeto kese bra yade etete wo no entrance ema yade enye wo moso medawase sa wo hwe screen no so a akwanua sa ofa so esa yade ena uhunu no mesre emisa Emmrante3 Hene se na media ne de nya siatica yade asmesi na menya ne dai wase siatica ne yade mu nintini na se utwa woti a de aka ne yehuma enti se obi sa siatica na chese de aka bia ye banchikis mano yade bia yade bia 21st clinic won hwe ukọ a waboa amadwumadi ye gina awurade nkan ho se wasi gina se obekọ ho numbers or the 2 biane de wankasa wetimi de atu tirim wabra won twere kora yeda mose abusuafo se matwa ye ma yabode wuraba ya moma ye honye mohi efise awofin hunsuo na yede no anadwene nti na eno ano we abusuafo nanke se yebia homa na moboa ye wo ye nuaba na asem no nanso akwaya mam amaya mmia homa no na de ye kan se asma ye tena so yi ye wi a bebia homa no na nsem no mienu nyina na wo kan de beboa ye de wo bisa de wo de shim kan wo de aba na ye ato ye yada ma se ahwefo ne atiefo eye Sompa FM 93.1 eye Sompa TV woskane abenya ye dem kon ne te wan enti senonso meda ma se abadwafo asan atrase oba otosumi no so abetrase oyima ye mo akwaba yada it is saying me adumana mpacha what they say acha me di Bila Mary Mary 3.1 yo na chese obeye kusase ana acha me mosi yo Mary Bila yeah ma Mary Mary na mano akwa so pa ma Mary asebe na duro Sompa FM 93.1 and Sompa TV acha me da say ye do do Sompa ne say Emmrante3 Hene miti Jacob 3.1 na ta pa bum so no betena tini etra ya be afe ne ke ko mfie mienu tara mi ko afum mi ko do mi bu nua ne dua bo me nan timi ba fe ko mi puma na ba afie mi be do pa no se me pre na pa na ya se mu na ade akin ya wa sa ne niema timi ma kasa nya ne ma frem se ma ade ne ya na mi chekere nkwa ni to ba na me ne kasa wa se an ka me won sa mu nkire wo ma na m so da me kan wa sa mu nkire ma e be ne na frem mi kire ne mu wa se an wo kasa mba ba di we cha tani so ma nya obi anso na wo tani na m se wanya obi anso se tani na woni se me tani na wa fa me 3.1 was na minim
nam se nipa odi ho dance a wo be wa me no kan sei wo se nipa nsa wo ya adwuma pa ntika mpa akoyem mafu na wo ba ya wani atintinu wo ba so ba ya mafu a wo ya wo de nam se ene wa anya me na se me ho de yam de amadwuma na to me ene o kasa ye bi ama ade achi wo se adwoa nam se nana wo se me kɔ oyo hene wo ye chia me e wo Jakobu wo se ne me kɔ enda ware ne to atwa nam se yo se to atwa me da se na me kuta poma san me pia bontene aka me man kuto mi penfon wo school na me ne kwa kuta ka na pa ya san ne makɔ to kɔ ya ne me mamuya no ade a kyerɛ ba twen ne man kaye na odi a na wo twen ne man so to kɔ ya na kyerɛ na fe ne kraman aka ho na so owura kraman be kyerɛ kraman di nsamone was me si wa kura wo bi na kraman so bi ya na me no wasem na me si you me che kraman so akɔma no na sama kraman ba back kraman na ba ya kraman ada otu ho no no ɔkɔ hene wɔkɔ Jakobu ɔno te Jakobu na me so ma bɔ ma kura me ne me matim nti ɔno mo no ba ware ɛwo ma kura ho Sampana 3.1 na ɛwo area ho ana ba cho da bi wo me sa hwina me ana me tu kwa ba gi yo me nche ho yo nti wɔka saa no me di ka no makrama saa ba nam sa wo ka man kama be ka nipa me ka wo se an tani aboa kama nche na ma wo we na aka nipa na wo frɛ me ɛmfrɛ me nam sa ndi me ko to na anim na ɔyɛ Jakobu hina anim ti me su nsɛm no ho nyina kyerɛ no nam sa nana de wo kyia me yɛ minie no sa me te so wagya okra mo wo ya no kwaye me ya na me anka no ahemfie enti ne ma fa ne fie ni aka Sampana 3.1 na friend ti na me te ne nkyɛn sɛ ya na sa we dey sa beto manim na asɛm no me hu ne yie enti me fra na ma peda me atan saka wo se tani abo no me asan fa me kokot na ofra ba bi a me ma te ya me ya ma me sama ne manana no ye friends e wo kan asɛm no so a ye ko wa me anka asɛm no asɛm no ko hwi ban mfi me twa kwa sa aboso me ensa wo so me anka asɛm no ne enka asɛm no kyina ne sɛ sama me sama no ka me furu koyo ni na me ka tina kyerɛ no sa ko yi asɛm sɛ me ka no fie ye ba ne ka ya me check me ka kyerɛ no wo se ai me hye na wotwe du yes ka na ama na sa ko so papa wo ma de gyina mu ne sika na e wo amfi no asa ko tisika no so sa da ko si pa wo ni pa sika no na se me ko krama awi mi dwan awi nipa ni nam de a chew na mo sika me gyina de mente so omo ka wasen a wan si de kura minya wan si minya kwa amfie so wo yene ka kyerɛ sɛ on taasi ne nka asɛm wo so wa nya ahoboa no so wa nya ahoboa da ma no kwa tie kura Sampana 3.1 ana wa ankɔ hɔ bibi ne sɛ na wo kɔ ha na dwo no miensa so ko kyew nkrama na nkokɔ na nane ka ka kyerɛ na ɔka na himfie sɛ emma wa pa kɔ ɔre wagya wa nya wo sɛ minipa fun me kyerɛ na me obeye bibi na sɛ me tani aboa na ɔka ne minipa fun no wo bu wa siska na wo ntua ne ntua kyena ebe sinne ka sɔre me atan wisu me kwa ma ya adwuma ma no kwa ne krama so amasa aboka wo so ntua na mte bi da bia me tie mu to so fa nkɔ me ni kɔ to sika me sɛ mudi oni bi asɛm ma no na me asɛm medam yo mo asetena mo no busuani bi hunu mu ba chola bi a me nua ba ko ne ba me bra ba ko Sampana me 3.1 busuani bi ahu mo tena asen fie sɛ e ka ka ke fie mienu wona na busuafo hu me mu okay na da wase wo se asɛm no sa ko du hwi ma Jakobu ni hwi ma de mu wa ɛyɛ ne kɔ hɔ sɛ Jakobu etapa Jakobu na ɔyɛ yo me ka sɛ be kɔ Jakobu Dabi yo nto ɔyɛ no hyɛ hwi ba nto ɔno ka e wa amananka na ɔsɛ bia ɔno ne ɛyɛ ne chiame no nti ne wa mu nti ɛfa asɛm ne de ɛnkɔ hwi ba mfie yɛ de kɔ hwi ba mfie kɔ ɔmo frɛ kwa no ɔma ɛma me sɛ twɛs kɔm kɔ fa ne fie di ba aso an piusa me anka asɛm Sampana 3.1 nti Jakobu hene no ne chiame no amfani di amano no wa anka hwe be sinne ɔno ba di me ɔmo na ɔmo di kɔ hwi ba no nti me ba bo amane sɛ so ɔmo aka no ampera me anka dia me asɛm ne ba wo nti ɔsɛ ba no sɛ adanse kɔ me mfrɛ okay abusuafo kasa bi afiri chiame ye numu a mani anye ho sɛbe
Ghana has a nipa bi anyabua. Tribe baako na one ni 3.1 kasa baako na one nenka na obi nyabua yaso ye ho adu kwasi kokko okurum buruni kurum ya ye ko pepe di yese no kra na nan wankasa ye kura wankasa se obi a woye chiame wote akunwa so but mama no pompon ho asa ya hwɛ sɛ yɛbɛtumi ne nana yi akasa mama ya hwɛ Sumpana 3.1 yo usually ya na pese ye de nana kasa na touch na ye drag na ko ba bia ye hu sɛ wajetumo na sɛ onyentumo nti we de chief producer ye moa na yintie da nana na oka basa na yenyanyina so pa bi na ye ka bibia na ye hu obai kasa bia asmasi abo no se afri na ya no ampa nya mini ni panimini na se ne hene a waso ase na waye ne chiame no wa fani di amana ke se na nakora butu na konwa akonwa na ke se wotena so biu se me na me Jacobu hene na se no kore se asemi be me ya makwai ewo no ani wura nimu a amamre ni amane ekwa so eso o se oyi akonwa akora firi so eso oje na konwa akora because siame de obetimi aba ma hoho bia akora opera semo a na no atia o kasa obetimi yiwa no abusan for memme bi tesa short no na tabo ko bo ba bi pew na waja ho pew no waja ho na nso se ka akwankwa bi tesa akora ade a kenyo bia wote akunwa so chiame kenyo bia wote akunwa so se chiame kura chiame kura ade wotenetene nsem bibiri Oma yene manano nkasana yewe Sumpana 3.1 Okay omo yede notare mo na be me ehunu I so ba na no ma bi se Emmrante ya na hadwen on se de ye kan nyina no me de se kasa no lawyer na che se te sampa enti eno an ye de kasa sampa sete sampa no an ye de ko na katacho sa no ma we ya ade bi a aye kasa wo ye nwan mu bi ano kasa de bia no na ye nyanya papa enti no ene ye kasa sete sampa nanso ye nim grofo bi omo tesa nim grofo bi omo tesa na de ne de abanso na ye ka awon se de bia de me pesa me kan nyina ne se ye ne bibifo ya wade mu no ye benya ne de bia nka esrochen na minim se bia producers nana baso de a ye beti na no adu ansa na ye wi ya to aso de a hello yes sir nana tafi jeni me pa chawai Jacobu chiame nana kasani yo nana ababa wo bia ba ha abebokon adu atia wo chiame se wana tena wasom no be se mfie mienu na achire akwam bi wode nam so na nyene de wadaroma ni wura na wode ba wani mu a be man wa se da ni hu bi ye de ko hwi ba so eno so wani hu bi tin ma no da sem so se amamre ni amane yakwan so kra na nka se ebutu na kunwa minim de obeye de na wadaroma na ye bisa se ni ababa we be kan ye wotoa o chiame ya na se enokre maybe me tuwa no me chiri kontompo nti me do no kure pa ababa wa idi ba mani de ebetu mani te ni kuru na ebunu kwasia nti wo chire nsem no ana me ye ne se we de ma won saman nti won fan teme na pa ne de wo saman no an na asem no me amhwe ya no obedi ko nti wo nya so obeta ma na me nya ne kata
Aha, nana, wadaroma. Say atekwa omono nti bremu asa. Anti ma membrem. Oh, katecho ansana nana atekwa ne de yenhwe saade. Yentu enoma bi fopa ne mfa enoma bi nso enhye ho pa. Katecho hu se Ghana ana se baabia no de beka ne se esi Ghana nti ne ka ne Ghana nana san ba so. Yo yesa kana nana moma ye ne nto ankomo so. Nana wadaroma homa ne tekwa se yensa san kan na to aso mai. Enti Oba ne chire mu no o chire mu se woni be mai atna entie bebre na woni ne wo akura se akura ne ye oba na akura enti oba ma ne baaye no wodridua kubibi ne ma ne ma bibra wo akura ho na ba se oba ne ko afu ma wo kokuprai kakra enti pre no no wo to be ma no so Oman ska na on panko to be ma no MP nti wono ana ye kakra kakra na twen na se eniema bebre na ekoso wo akura ho nti ewi ase no na o se onware oba ne bu nti obusan se bone be na odi aye na di onware ne bu se chinchina ware anu onware ne bu nti obe ma nta na sere na wata kuku wo design kuku bosi kan fra odi kuku nyina ema obusa oba ne se kuku bo no aka etu kan na ka ba wonfa ema no ema oba ne to fa ne nyina di ma enti ni nyina etu no na ekoba ye ne se me chire mo we mu nyina chire be ma no nya o kan ye ne se ai won dia wage na no won ware no bi na ono kani oba ne o meboa no adwuma nti me ne no oba no so wo me nchen nti ebra me chia me ne ka ta no e ma me ka che ne nte na me nte ko oba no che no oba na nya ate yi nti ha oba ne pa e ma wo de buku nti ne tre be ma ne senta o me mpa oba ne to na nta bia to encha enso so na enti ase ne nya adwuma ni nyina nkamfu a ne tata ne mu na be ma ne ko afra de ne krama bi ekoi enti krama na o de ne koye no aboa ne wo yi ma be ma no eye ne se on pa ne krama amere no ma me no sister krama no ne ne ma ne nyina de ne koma no ewo jakubu ko de ne ba jakubu ga mo ani nyine ye be ma ne tom mo ani nyina wa ma oba ne sikani ana aboa no tan ko afra because of na maame ne ke krama ne ye do na for na chi enti okoye no na okotire maame ne dan ba enti o chiri uzan ba no na maame no bi ku di pe no mbebo be ma ya man enti mbebo be ma na man ne no de o kan ne de obefia ne ka na obisa ne de aboa no obeji sei na o so wo no wo nwan ne bi enti sani o si ton wo dan be ma bo no on fasa na emre no na hono kra no ekoye ka tia kasa na anu so efri ho na ese ye frɛ be ma na tenke de be ante be ka asem no boko amanchi ase aye adwuma no na nchi ase aye adwuma ye nse ne on pan ko nya ase be ne na no asina ye nkan go na me percenta se bi o chia me di ye du ko ku na dum na ye be kan sem ye empata di atiro na de na e ma me suro se asam ne empa ni die se kube na odedi anu akura onu di otua eyeye no otu die otua eyeye no so wo de group gotu e ma ni because asantia me mo ye bi sa na ye udise na me percent asem be ko enso anti asem me fa anti ade bo no bo na maka na himani fi enso transfer eno so amaka modawroma die do mo hono se ne be ya yi beto ye na se mo busa de ne mpa ho no ti ma me na se na wa kan de ne no de no kure yo ahwefo ne atiefo Jacobo Hene nana otafri jabano ona ye ne kasa nana ye da wasese wadi dance trodo ede amaye na wadawroma o sese be ma no o wo Hene kasa wo chiame no
okay, what would Jacobu Anomana, maybe bring crab through and Maria, Titan of Pamicotion. Asem ba nana wadaroma wo frɛ wo mpanimfo a odi mu bi oba. Oh, Emma, me no me and says that the among na why any the between us. Because agree anymore. Pa that's it. And there sana mutu na pese otu ndem fo so pa. If